Adaroma Daasebre no a eche efe ni mpompo nsuo Daasebre no a edia timre bia o kwa ese bata no Daasebre dia Mampong dia ejamede eta nachi ewa kwanyina sanyina mejiri se opim so okura aka se anyo obia ne fa ono kura na nim kura no kwa se woduru ho a woyi sure Mampong ni ntakra che kwa woduru ho so woyi na otimi de ko yeso ono nko ana de ntakra che na mo na woduru animu a yemfa nko nanim na no nso edi Mampong animu a eboa ne mane kontem obi ehu se panimu ba ana so wahempon bi ba na so obi ekwan na oye na momuduru opani ni dia ya wa ya ketwa na se opebe bi gira na ohwe na oya mane na atade ohwe se bi oye oba na wuchima yenkom emfa chima enkon suoni na mpo se kro down na ya wodi ona besimu asensu ni bia yemfa nsim yemfa de tuntum nsim wo bete sautie wo bete sautie Abusuya mame na wase emra nana yaumanu ahemfie mechebdi anachese Safiesohene na mene no ebabedi enkomoyi na mapena na ache papa mo amunim nana ewa Asante Mampong de minim se munim se nana wodi mu yie papa na emra kakra ni na me yese men nana ebabedi nkomo na nana kwaye pani de sebe amane ne amamre kwaso no otimi ebo ye nkomo akra efa edwumadie oba Asante Mampong a menise dodo na nim nana tade na eye nana yaumanu a sebe metini nchen nana na hweso enti awose nana etimi emaye history kakra na afi ni dwumadie ahodo mu no otimi eche yemu kakra sanse ye mrantie afi ene yesiso na amamre nso de afi ne ye nyina yesu adodo na nana mepacho akwaba ye bro na nana wode minisa ho ye na mame se misa empompo de tweri ampo ne menkonya adaroma me ho ye edase nana wode ye ba wonche aboni bi anim ye pese obi ya adwene mu kakra ewo amane ne amamre ekwan so ye ka se nana Safiesohene nana ye hoya nana Safiesohene eye Mampong ehene ne Safiesohene sami twani tia meka se ne betwani ni me amani obi a me ma no nsanfu se ne empani nim no tete no na whisky ni na asefo ni ho nsanfu ne ne de bibia tino kwasem se ekomu se mpo omote ko jojo mu ho amane so kwan so me na ese se me pere ne nsanfu de breno na ne amane bi esese de bia de aye ntini tia wapa no Safiesohene ye ohina anase obi a oma Mampong hene nsanfu wow nice na odwumadie de nye yize na trans bia wona ahwe na wa momu bibi kakra no kwasem ne kwa so sa pepepe wow nana mebisa wo position ewo Daasebre ahemfie no ebi oba bia anase Mampong ko a enye wo hene bia ne boss afie so no enye wo hene bia ma so anu abo nkonya bebre wo ho a enye obia hene bia ne wo bie nti ahemfo bebre ntimi mo Safie so no wo obia ahemfo ntinye bia wo bebi obo ne nkonya kopem nti ni be bia sa okay nana we de yenwura mo nnwumadi ahodo minim se nana tade sebe yeboni din ka asem wona wo hweso na wo sa som no nana tade sebe eyensuo hunu bia sorry to say anase sebe eyensuo a ebo Asante Mampong kro hu ban no kwasem na tade bosom kese ai wo Mampong nyina bosom kese no Mampong bosom kese ba konso de atokon kane tete no nana mo ebedwe ya omo kwa akon no na tade wo ho na nyina mpong atokon so wo ho
na sɛneɛ mpanin hyehyɛ yɛteɛ no yɛkɔ akon kora ebi kɔ ne bi aka fie nti nyina mpɔn atoko di animu no na Mampong Tade nso da fie na wɔn nso wɔbɔ akyiri dɔ nti nyinsu hunu ne da hɔ afiri tete sɛneɛ kan sɛ yɛbɔ kwan no kɔto asuo no asuo firi tete nti na Tade yɛ nsu kɛse a ɛda Mampong a ɛyɛ tete nsu ebisine. Wow. Nti nana o kan nyina na akɔyɛ sɛ sɛ dem ni sɛ ahemfo nko biem sɛ bibia ba fo mbɔkɔ enemre ya sɛ be bi ka sɛ nibia ba eti nema asesen still na Tade tumi wom wa wakɔyɛ obi a wosom ni tumi da so wom ana yɛ sɛ oda hɔ saa so oda hɔ mpanin sɛ dodo no ayɛta ka sɛ sɔfo bi ani hɔ wanu nyam wɔ ne kurom okre nanso dodo no a efiri Mampong ha no wa amano no ne abrochie ne yeye no bibi si pɛsi ko kurom nsu ɛda hɔ sise nyina na Tade wɔyɛ obi a wɔyɛ adwuma ogusuo nye nsu hunu ne da hɔ ɔboa nkrɔfo kwanya sa bebree so ɔboa nkrɔfo obia ohia bibia kɔ ne hɔ no akɔsu kyerɛ no su kyerɛ ne pɛ obetio bebree akɔ ne hɔ akɔpa wɔ enne kora me ne wo kasai kora wo wansa na bɛbɛi kora no obi aba me nkyɛn a wo bɛyi ne ba wo de ama no adi akyerɛ me wow nti wɔyɛ obi a wodi dwuma wɔ Mampong gyeso wonnim na wɔn mo nim wɔ Mampong ha ne de kane no kora de na ekuro ne mai sei no duru anwumere a wo fiti kotia na wo bokuro no ho ban wonam saa nti titru ma no mo kodwa wɔ yagyi no ne na taahia no obema kama wo hia no a obegye wa baba saa de wakɔ koduru fie bibia enhaw ana bibia ensi dodo no ahu ne saa kwani asaso no nti wɔwɔ hɔ a wɔyɛ adwuma na ne Kristosum na aba yɛ sɛ yɛ twe adwene afiri hɔ nso ɔman Ghana yi sɛbio nananom a na yɛde kyekyereyɛ da so wɔ hɔ a wɔbɔ yɛ ho ban ebisine ɔyɛ honhom so ngu na yɛde ne woni hɔ nti sɛ yɛ son no na yɛyɛ sɛne ɔpɛ ma no de ɔda so wɔ hɔ a wɔyɛ n'adwuma wow a obia ohia moa bia kɔ no hɔ a kwanya bibia a wɔpɛ bia kosugu ne so a ɔbɛboa ama wɔn saka a wɔayɛ bebree asɔfo no kora kɔ sɛ nsuo yi de kɔ yɛ ne mama nkrɔfo nti oguso ɔyɛ bɛma nso ayɛ batampa Mampong ha de ɔne bɔ ekuro no ho ban ebusia sɛ wo hwɛ me a me ne Nana Safiesohene na edi nkomo na echeche ne ma bibiri nana waka asempa me cameraman me ne ba yefa ho na yefa ho na me yi me fu am twetwa ne ma akra ni ansa abranti ayi kwansi mienu bi na oyɛ ye ne ma bi bi hu na ɔde agum na mi san sɛ ke bibi ni a kyerɛ me na me hu enti me wan kyerɛ mu de bet bibi kakra na ɔyɛ ma me hu sɛ no then to me bi ɛwɔ ɛhodom nana wokɔ hɔ kra sɛ de hɔ no sitie no enyo bi na be ka kyerɛ sɛ bibi ɛwɔ hɔ no bibi sa sɛ me hia mmoa bi bibi ha me na me pɛ me ne Nana Tade kodi nkomo a me ametimi akɔ ana sɛ me de ba ni wura hɔ me da se ne kwan so sɛ wonim didi a na obusa na oba ɛyɛ bebre nso fa akyire ɛkɔ nanso wokɔ na akosu kyerɛ no na wɔboa wa aboade a wɔhyɛ yɛ no so ɔde ba fie ne yɛde kyerɛ bosom kɛseɛ ne wɔ fie na ho amane ne abɛyɛ ne wɔ nsu wa amma hɔ na wo fa akyire kora kɔsrɛ a ɔbɛboa wo sɛ ne mekan na mmom wie a wo kɔda ase ana sɛ wo kɔyɛ bibisa no kɔyi na yɛ no na yɛ sɛ wo ba efie wo ba Tade efie anka sɛ wo akyerɛmade 13 wo ba hɔ na busa yɛ bɛkyerɛw wo ba bɛhume na mama bosom kɛseɛ na te sɛ ne simasi ana wo benten adesrɛdeɛ wɔsrɛ wo no wo yɛ ma na bo ade ɔde brɛ wo ni na efiri hɔ a ne akɔnsom na ne ɛsɛ yɛde ma bia no yɛayɛ ne kwan so pɛpɛpɛ na bebree fa akyire obi okra otimi di obi anim na akɔyɛ wɔsɛ ma me nkɔ srɛ ma wo nyɛ ne kwan so no
na sebe o se onye obi a wo na wo hwe so na ko nsum ho ko twa ekoyi musu a sanana no ehu a de be fa amane kwan so a ema emfa papa mreo we se obi nim ne okoye ni wonsum ho na sebe o ko gina ho se ne mo bubu pa no ne wo de kwanse sere o timi di sika sere no o ma ne kwanse so o ma o sika obeboa mpo bom pa ye guso se obi di oka ana wo di obi ka wa honhum mu na bom pa ye de sa kwanse no egumu a ne wo kwanse de do ye de ye na obeboa ama bibia to atwa nti ho na ase no no abafie ni ahwe ekwan ye befa so e bia na opra na ase a wo kan ye no kra na sese wo ye mane borosa na ya kire ose ne obesi aye no na wie peye sanity nana ye beba ho me pese me bisa se nana krobia ewo wona ye twa omufruma ewo kronim ene wo obi wonso ho a eye tukotena ene ma ne bepie mu nti emfa se me ye twa mefruma ewo Asante Mampong a definitely e chese nana tade ni me prekope de wo free baby aba no wono so wo ha obi a obetimi akọ se wo kwa akwesere no kwasem so free Mampong how you travel free ma how so free baby o baby o free bia what wade sre de atuna ni mu a ntitiriwu ne Mampong mind de woni mu bia o de owi afa kire busa obu wa bro kire baby obekọ bia na say yempo ha o timi ko baby ni aka kire ne say wo free hen so free Mampong o say ne yakọ nsu kese eda ho no ni a kire o kire se na nanom kasa enti baby obi be free bia wo bia so wo honhom edi na chi ti ya na mo sebi asofo mo kase konkron ne de yin e common name honhom bia ye papa no na ye konkron na honhom bia nso wodin enti se Yesu no kura so wo nyam ajanka no beja mo honhom a wono asa aka se mo nso honhom nhwe wanka nche se so honhom ye fe ne Peter mo hwe Peter nko a kira kwan wo se mo nso honhom no ye che se honhom ho enti na atade wo ye honhom wonim ekruma ne nyina enti wo ko baabi na bibi ha wo na wo frɛ no kura obetuma betwitwa ajo otwitwa ajo nkofo bebre bu ho ne de ne kwatum prison apapa wa bi sa ne ba na bebi de ne kono na eden obi so kire na atade ne ye kire na kwan no akwankire no no ana no na nanam so gina kire ma ye ne ba ne firim enti wonim na dehye na obi a wa bonten bia nso timi besra de efe no ho oba na ye kire wa kwan no a anokwasem obehunu na mia we se wo ye bia ma no no na wata wachi ne so beye ata wachi ti sanity wow bibisa se ewo enema bia se be mpese mekọ ho a ewo atade bia se mehye empabo bia se mehye meduru se meyi empabo a ana se meka se mekọ na nanimu a enema ben na se meye anokwasem nya atare bia na ye hye de kọ ho na asa obehya atare bia ni kwa se wo hye akọ ho a ene na akwankyira bam na bebia akọ no so na se ano odin ye mfa tuntum ni kokọ nkom sabi oni ade kwasa nso nkrofo krasa nso ni bi ye mfa tuntum enkom nti ye watade ankasa apart from tuntum ni kokọ no ene ada kala bia wo pe bia obetumi ahye ade akọ ho se ne wo ka no oduru asuo so na wadaroma oyi onam paboa na osungu ne so obehu se wani abere na meka se wakwahye kotu aye bobo ga de nkawa ne ye aguso a nsuo kura wo ye kwaye mfa nkawa nhyehyɛ enko nsuo hu nkwasra de okwasra wade be ma o ye se kwanya ye se ofa so bia no na obetio aya aboa na ne ho nana medase nana ye sore so na mpese bibisa asem baako ni nyina ne se behu se wone Daasebre na montu nyina na ya na wo hye chebi chano sabe ewo yibi obetimi ne ya hye kakra na history bi fa ho ana kwasmo obi abehye cheba wo che ne different na se eyi tuatuam bi eno ye de ade adaroma Daasebre no a eche fene ntakrache na mrebia nso ehye me na ade bi kura me asese kan ye fene mpompo nsuo Daasebre no a edia
timre bia o kwa ese bata no na bibi ye fan sen katetene be kasa wono no sekan no ne so no ti eduru baby na se ye ya me na se me de ma no ti Daasebre dia Mampong hene dia ejamede eta nachi ewa kwanyina sanyina na se Bible anke be wo na Peter na Wenga zemi Peter obi twa so wa wenga zemi Peter ebi Daasebre do we na Daasebre be so twa so bia Peter se kano Yesu anyi antwa obi aso Peter na ne twa Peter no na twa ese na ka wo na betwa eni na se wadi twa se mi twa na metwa enti mpanin si domani sa no so ntakrache saa ntakrache nso no kwasem mejiri se opem so okura aka se anyi obia ne fa ntakrache ono kura na nim kura no kwa se woduru ho a woyi Mampong hene ne ntakrache kwa woduru ho se woyi na otimi de ko yesi ono nko ana de ne ntakrache na mo apart from no je se bia ne wa wo bo dwa wo twotwopo mu na wo so ntakrache wo ne hode a na oduru anim a yemfa nko nanim na no nso edi Mampong hene anim a eboa ne ma ne kontem obi ehu se panimu ba ana se wo hempon bi ba na se obi ekwan na oye ne momuduru opani anim dia na se wo aye ketwa na se wo pe ba bi gira na wo hwe na wo ya mane nti ntakrache no me de boa Mampong hene me de boa no nana yeko wasimu twatfo ke bibi kire wona ehwe yi wona sebe omwate nana tade nka na afi omunnim tumi kura nana tade wo ne opesa woka edi tufo ade bia opesa woka na sebe yenso yefemu aba bia no obetimi aka no kwasem ne meka ne se woti asase so a emfansu ni agoro nsu bia etwa wo ho ahie bia tumi wom tinana no kura do amodo pem nsu a ewo ne ye ne nsu na abone ho ban nti se konkura obitimi ko aduru nsu na wontumi ntwa bia obehu ne se dawo ketwa bi nsu wontumi ntwa na bo man no ho ban emfansu ni agoro na atade wo hoi se bia wo ye oba na wuchima yenkom emfa tima enko nsu ni na mpo se kro down na ya wodi ona besimu asensu ni bia yemfa nsim yemfa de tuntum nsim na mesre wo mo tete ben ho no mo ye bola ema gota no ensu ni ya na ekogum no ho adwuma e wo ho no den na anu na nkrofo bi wo abrochire omo boa me ma me de excavator so omo ye dwa na chi ho kwan no contractor wo ye nbebia me ka so wonfa kwan ne mfa no enam obi edan esi ho nti ompeso be ye ntu agya no ama nsu na sa atwi a defin nti obi na baabi a wase na ye defin kan ye defin kan so nya enya ahoden bete ne da ho adwuma ewo ho no eso sika twitwi de de just excavator ne de atimi aye ho adwuma pen am say 2023 ana 2023 mu ho mbe ya di ho adwuma sa nti obi amfa ne die mansu ne nsu bi abefre bia nso o fe ne kwampa so ya obeta wachi na atade da ho no sebio mpani e wonim ma na atade ne de tetene kwa mampani bi kura wo ho a nsu obedware o mampani bi wo Ghana ha oba bedware nsu yi e de bo ne ho ban kane kura no ade ye wokumapem e wo Mampong hai obia ne ho ode na ba bisi park ne so obetimi ahye Mampong da obua enti team ni bi kura wo mbeko ba bia mo firi nkan kura ba bedware nsu yi no makwa akobobol enti nsu eda ho no onye nsu ketua na wo ye nsu nso a obema de nso oba atai efe na atade akwasi oba atai obo bia ho ban se ne mdi kan chirechire mu no obo man ni nyina ho ban na woda so ebo Mampong man ho ban bibia kire wo so na akusu kire no a na se biwa ne yentam frefe no mfire hunu bia so obi age wo mpana wase me fe na bodua no de
enye ne kwan so no obi agi wajapade na usugu ne so wo sre no wanyema wa ana wakwa ahohi aban ahokyerem na usufre no a obeboa wo eno nsa na ya mo ya aneye na nye sa minor ntokwa se obi edidi matem na wo fe na atade se wo koye ne bibi ma no de no kwasam ahohom kura mo nso di asem nti eno de ya no mo susu ano mo susu nti mo fa ni die ma nsu ne titire mu amwo mampon de mo se nsu ne da ho no edi dwuma na mrante ne enim nti wunimu a no wabusa wabere wa wo fi se dwumadie be na nanatade wo ye no mampon ha oye nwuma bebre se na me ka kire se obon krofo ho ban titire ma mo kodwa obi wo kofi ko wusuru obehu ana nanatade di na chi obedi na baba saa na kurafi oye be ma batai awo mampon a wo hwe mampon ma nyina so no boye nyina so ho ban nti kakra metini aka no nana meja okra o kan asem bi si atwuma adwen si bibi so se nanatade se bi adwuma e wo ho no eso wo pese se bi obi a ote won kan se bi amononifo yi obetima ba wo mo a bibi sa wo be pene sa na wadaroma mpene se ho na mpem wa ka me pene sa pa ena ne kan ba ka bibi kire wo ma me se bi o wo be ye mu adwuma we ye mfa shovel nkogina ho se me de ye ho adwuma je se afidie na afidie nso nko famara minim se mo yesu excavator pen no munim aloda kra no abefiri ba bi de afidie besi so kra ba no enho ka bebre ti sa domfo beboa me se ne Germany for ekeka mo bo mo boa me a wohema ba ko ye fe no obia wona etu ne ho si ho a wo yes adwuma no nti wohene ba ko ye fe na boafo hene wono nso eka bo mu a mo beboa me be so masene na ntimi awie peye na asa aginsemu e wo ho no nti se nkomo bo ma me wie di a nka se ne yehihye se nka nso ne be no nka nye ni na asa tri ntitru free dwem ho nsuso ya nam dwem ho nyina hampa nso me hunu ne meye nso ya nye ban no aka se me kotwa ayidi abesi nso kwan nso yensi ne kwan nti se adomfo bedom me a me ni beje ne yasiesie ho se wo kra bebia yedua kube ukogina na hwe ho kra environment hu se yes betimi de ho kra ye bibia ma awo ho akotena ho obi a ne ninka akotena ho ana eja odi agro nti nka ne ma bebre wo ho a menyamboafo a nka ebetumi ayafa ho ti aboafo de mehia bi pa Ebusia ma mena wase ensa emra GH report so mene nana Safiesohene na edin komo nana bi eni bebre ene ensem so de bebre na obi so e de ache minim se de ti ye nyina no ye betimi ahwe na afi emu abi wo mu so ayetimi e de abeboa nana esanse enye easy okoho no mo a enye obi ne be ka kire se si etimi siesie ho a ho betima kama pa en ohwe mframa bi kura fa ho no ya na ano eden nti ye bese ba bia video be kwa kodru bia no na emu abi ho a ye ntimi enwura mu na ye mfa meboa nana obi e bese obi pese obeboa won so kwan be so na obitimi obeba beboa me a obesi me so a na ne opeso ye bia adaroma akwanya wo ho sa okay obesi me am so okay nti abusia we de anya kwanchan ade bia open na otimi room fast na won ankasa ababe dili na ebrene so asede bia wo hu bia no ebetimi edi amount na meda wase na mada abusia mu ni nyina asese mu bia mapono de maye na etimi ene yedom ene obedi nkomo sebe akonya no kra de maye kra sombo bebri ede maye ti nyame hira pa edase se mo bepe bibi nso etie ma mampong man so ahye ne nso edamose